na kwamboni nyina so a na oba treni ade a enkwa na wobanya na wongu na mra to de oye nyina no na mra to de oye nyina no wanka ma ne bio ne wo ne treni ade a obeye ne mu na obenya nkwa na ne treni ade a obeye mu na obeye obenya nkwa ene obenya nkwa no kwasem teriya pa o ne treni ade no obeye no emu no obenya nkwa no kwasem jade na wotrama wawu obonim then na wotena ho na enubone asa wa brabo then tina wotena ho na abosomsom asa wa brabo se ena emfa woni bone bia waye no kwasem se obedane abawurade nchen a no kwasem wonyankopon de bone ne bedai wo de ba chaw amen hallelujah amen baby aduro ndi aduru sai enuru babia baby aduro no aduru sai enuru babia baby aduro no aduru sai enu babia babi sabasa safri wa kwambone ho a na wa ya de awurade pa no kwasem awurade asam se onkai bone biem teriya pa o bone a waye no onkai biem bone a waye onkai biem dabi entia bia wadwe o se tebia me wo mu ne de yedimi ya bibia enye ya hallelujah amen awurade asam se awurade na fa obi free sumra so no awurade na fa nipa free sumra so na wasiesie no na tra de ma pa so tega babro anto so no na mra to do ye nyina no na mra to de ye nyina wanka ma ne bio wonya dai wanka ma ne bio wanka ma biam ne bo na treni ade obeye ne mu na obenya nkwa na wo treni ade a obeye mu no ena obenya de enkwa no kwasem woto woni wonsoro bone a wunyini nche o dabi obewu ntam kolaketwa one mampanifo na eda kolaketwa wunsuro mami a wonya 64 years akora 25 years na ne twempara na ka so obenya obekroso 35 na takurete ku won kwasa hallelujah amen na su ne nyina mu no dan bra urade nchai amen no wo free bone a waye ho no kwasam na baje Yesu Kristo di amen na ubenya bone fafure amen hallelujah amen yanko wase pena pro bonifo wo pena pro bonifo wo onyankopon asem ni enya so asafri na kwa bone so onyankopon be sanfri na kwa bone so onyankopon hallelujah ana mepe abrabo na wo mu sanfri wa kwa bone so kwasem pa abrabo na wo mu sesi e very dangerous brother wonye ni paketo asa o ensa na agu animu ase wonye ni paketo asa se ne ya wo bawurade nchai na wo jansa na no mo a wonye ni paketo asa hallelujah amen baby ni papa se aduro e wa brabom e na to da be ni brenti baby ni kwasa ni patia kura no akotia baby ni kwasa ni patia kura no akotia wanyankopon busa ya question say pena problem wo bonifo wuo awranyankopon asem ni awranyankopon asem yesu asafri na kwa bone so no wanyankwa ana mepe hallelujah amen be sanfri wa kwa bone so na wanyankwa enti say wuma awrade asem no a ya ka no say ehia na wuyi ho free ewiase kekaye ene bone mu a ubenyankwa ma wo kra amen benya nkwa ma okra o eno kwasem pa so be sanfri na kwambone so eno na awurade so we dai wo pa be chai ba bia ne nam no yesa obu a wo de na bra bo nyina ma club club nkwa on tele fie ne nam sa to da bia ono atimi se why stranded wo hia wo je wo hia fa ahodie efutuo bie ne wo wiase anipa mfa ma no me se anwumre da ne bra awurade nchai hallelujah amen so ba dane wo ho ba awurade nchai a yenyankopon na fafire wono amen yenyankopon na fafire ya dai e wono hallelujah amen kenkai Jeremiah chapter 3 verse number 1 maonya odifu emi anwoma no ha etia miensa imu aba ko ne kro no wasai ahunu hu kokobo nokwasem ahunu hu kokobo nokwasem hallelujah amen sa nipa nunu hu afiri bone a waye ho nipa nunu hu afiri bone a waye ho efiri titio ene nipa prim na koma so on fanya nko asamanya hwe ebra Adam ne wife wo edin turo mu ho na omkote aduaba ne bidie no onyankopon bae no wo se
aduaba me ka kyem se mu di bie no ɛna wadi ɛna mu adi bie Adam eja odi sa wo se nyame a ɛyɛ oba no a wode ne bɛka me ho na eja nwumrai se ye benu ya ho na ye free ye bɔne a ye mu a me se Yesu Kristo mogya no eguso pai bɔne fafure ɛdi me nipa ye wo wiase awie ye brewe amen ada na wo trama bɔne yaku Jeremia se ahonim kokobɔ kenka babro watwa say verse number was say obarima bi ko ne yere say obarima bi ko ne yere no safri ne nche ko obarima foforo de no safri ne nche ko ye barima foforo de a basa ba ne nche bi ona ento betimi aba ne nche bi mu ana kenya fi no de aka asaso na na hallelujah amen say obarima bi ko ne yere say obarima bi ko ne yere asamo aba awanefo mienu ntam no kwasem ɛna ɔbaa no ɔbɛrima no sɛ ɔbaa no nkɔ ne fie ɛna ɔbaa no kɔdua no wantumi anhyɛ ne ho so ɛna ɔne bɛrima foforɔ ayɛ dɛ akɔda ɛna Awurade asɛm busaeɛ sɛ ɛberɛ a ɔbaa no akɔbɔ dwamaa no ɔbɛtumi aba ne ku nkyɛn bie mu anaa na nkanya fi na ɔde bɛka asase no nkanya fi na ɔde aka asase no na wo deɛ wɔne adɔfoɔ pia bɔ dwaman deɛ adɔfoɔ bebree ayɛ dɛ abɔ dwaman deɛ nanso saa bra me nkyɛn hallelujah amen saa bra Awurade nkyɛn Awurade asɛm nie sabra Awurade nkyɛn Awurade asɛm nie anwummerɛ yi wone adɔfoɔ bebree abɔ dwaman deɛ nanso sabra Awurade nkyɛn Awurade asɛm nie Two Faith Church International Sokoban Wood Village Bola Johnson Ukwada biya ɛhyɛ odi man paabɔ every Wednesday biya ɛhyɛ odi man paabɔ nti sɛ wohɛ akyi akwae a studio land ɛno ana yɛ number no wofra yɛbɛma direction railway police station kaa hɔ Anwaga Junction Wood Village kaa hɔ wofra so wobɛsi wɔ Bola Junction ɔsɛ wo deɛ wɔne adɔfoɔ bebree abɔ dwaman deɛ nanso saa bra me nkyɛn nanso saa bra Awurade nkyɛn Awurade asɛm nie hallelujah amen saa bra Awurade nkyɛn babaawa baabi a ne nam no wobɛtumi akyia nkwanhyia wuo firi Kumasi o ɛne ɔjɔn hookup-foɔ kuo ewiase asetena na yɛ ya na watimi obi atimi abuku no na wakɔ VIP station wɔn wakɔ fa car ɔkɔ tema ne bɛmɛ kɔ da adi 30 million 20 million si yɛ kɔku no si yɛ kɔ ɛdɛn nanso Awurade asɛm sɛ ɛnka akyi dabi hallelujah amen okay Acts chapter 17 verse 31 na wɔsɛ ɛbra na munim ne deɛ Onyankopɔn so obu n'ani gu so na sɛ deɛ wɔhyɛ nipa nyinaa sɛ wɔn sakyera wadwen efisɛ wɔyi wɔ bɛrima baako a ɔnam no so ebubu wiase atɛn ɛwɔ tene ne mu hallelujah amen wo deɛ wɔne adɔfoɔ bebree abɔ dwaman deɛ nanso saa bra me nanso nwummerɛ yi saa bra Awurade nkyɛn Awurade asɛm nie Awurade asɛm nie kenka babro wɔse na wɔne so kyɛ nkɔkɔɔ pataa so na mu wɔne so kyɛ nkɔkɔɔ pataa so ɛyi na wongu ɛyi fa na wongu ho fi nkwankyɛn na wote twɛn wɔn nkwankyɛn na woteɛ na wotwɛn mɛma saa srɛ so awura biani hallelujah amen anwummerɛ yi saa berɛ yi obi siesie ni wakɔ sister ɛmmoa o sɛ nkwankyɛn na Ghanafoɔ maa ebi te twɛn mɛma saa srɛ so awura biani bawiase de osi yɛ kama paa nka wɔfa Awurade asɛm de Awurade asɛm ayɛ biribi a nka otwɛdeɛ mpo Nyankopɔn bɛpagya no na wɔhyira no na wɔde n'abrabɔ si yie na wato ne ho mpan sɛdeɛ nkwankyɛn yɛ o ɛne wɔmoteɛ ɛne wɔmo twɛn mɛma sɛsrɛ so awura biani na wode wadwamammɔ no ne bɔne ne gu asase no ho fi sɛ yɛde adwamammɔ ɛne ne bɔne agu asase no ho fi kɔ enti ɛma asuasoa no asi enti nsuasuo no asi na aberepɔnsuo ntɔ aberepɔnsuo ntɔ nanso wɔne mu te sɛ ɔbɛ adwamanfoɔ deɛ wɔne mu te sɛ ɔbɛ adwamanfoɔ deɛ na wonim ani wuo na afei wofrɛ me sɛ mɛgya wabrɛ mu adamfoɔ no maba wabrɛ mu deɛ adamfoɔ no hallelujah amen maba wabrɛ mu adamfoɔ no maba wabrɛ mu adamfoɔ no maba wabrɛ mu adamfoɔ no nti dɛn na aka biam sɛ wobɛsakyera wadwen dɛbɛ na aka biam sɛ wobɛsakyera wadwen na wagye Awurade adie kenka Bible ne nkɔ ɛntoa so no wasɛ wɔsɛ wode bɛsɛ ɔyɛ ma akɔsi daa nti wode bɛsɛ ɔyɛ ma akɔsi daa wobɛfa abufuo akɔsi aseɛ na wobɛfa abufuo akɔsi aseɛ sɛ woaka no saa deɛ kɔ
nanso woni waya ne bɔne a betumi awo nyina ɛne bɔne bebree na nipa yɛ ɛne nanso awurade sɛ yɛ saa mmra ne kyɛ nwummerɛ nanso yɛwɔ Nyankopɔn bɔɔ soro bɔ asase sɛ anwummerɛ yi yɛmmra ne nkyɛ anwummerɛ yi nokwasɛm bɔne bebree na nipa yɛ ɛyɛ deɛ yɛna wayɛ awurade ntimi mfa nkyɛw a bɔne atumi ahyɛw so saa kyekyerew saa deɛ ɛde wato afiase wogye ho baabi ɛnyɛ ɛna no last week ne ɛbaa na meka sɛ yɛwɔ nipa no bi wɔ a kyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ogyae ɛnsa nom ɔpɛ sɛ ogya awi nom ɛne yɛde ne kyiri abɔsɔm so de ne kyi abɔsɔm so gya ne berɛ Yesu Kristo gyɛe na gye tom sɛ wayɛ bɔne atie na nyɛ nsuo mu asobɔ sɛdeɛ tie biara awurade ade monyam bɛda adidi ama kenka Bible ne nkɔ wɔse na awurade ka kyerɛ ɔhene Yosia berɛ so sɛ na awurade ka kyerɛ ɔhene Yosia berɛ so sɛ wɔhunu deɛ ɔkobɔfoɔ Israel yɛ yi wɔhu deɛ wɔkobɔfoɔ Israel yɛ yi wɔkɔ bepɔ biara ɛkono so wɔkɔ bepɔ bi ɛkono so ɛne dua biara ɛfamfamase akɔbɔ dɔma hɔ bɛsɛ ɛnnɛ wɔhwɛ baabi ebinom sɛbe ɛne mmaa no bi da abɔnten nyinaa o nokwasɛm paa abɔnten dane berɛ awurade nkyɛn yɛ o na obi antie kɔkɔbɔ yɛ o obi ansakyerɛ n'adwe o nɛ wakɔhyia ne nkwanhyiawuo nokwasɛm paa nɛ wakɔhyia HIV yareɛ ɔko anko nɛ obi di na kɔ baabi akɔku na sie no ama busuafoɔ hwɛ no nso ɔmo nim sɛ wawu ama yɛsie no dane berɛ awurade nkyɛn amen ne nu ho ɛfiri bɔne bi a wayɛ ho na sɛdeɛ tie biara yɛwɔ Nyankopɔn do bɔne bɛɛ dɛ ɛbɛkyɛw amen hallelujah amen ebinom yɛ bɔne akɛse yɛkyɛn deɛ wayɛ ɔsɔfoɔ Danka Williams mo ɔko agyema mo odifoɔ bɛɛkye mo tɔfoɔ Kwasi Awua mo bɔne ɔmo adi ne wiase no nanso ɛnnɛ wɔmo nu ɔmo firi ɔmo bɔne mu na ɔmo bɛgye awurade di yɛn ɛnɛ mo hwɛ deɛ awurade de ɔmo yɛ branteɛ ɛmo bia na daw mabɔ nsɛm kasa nkyɛw sɛ baabi a wɔnom nsa koduro no deɛ noa no no baabi a wɔyɛ maasɛm akoduro no wontimi nyae da gye sɛ woama ho kwae gye sɛ woanyɛ awurade ani gye sɛ woanu hɔ na sɛ wobɛnu ho nko a deɛ a Onyankopɔn de bɔne ne bɛdɛ ɛbɛkyɛw Luke chapter 7 verse number 36 ma wonya ha Luke chapter 7 enti asɛm a yɛka kyerɛ wɔ no yɛnyina soɔ nyinaa no sɛ bɔne ne deɛ aba nanso sɛ nka wobɛnu hɔ na woasakyerɛ w'adwen afiri wakwan bɔne ho a sɛdeɛ tie biara Onyankopɔn de bɔne bɛdɛ ɛbɛkyɛw na wo ne awurade abɛnante amen na mane a wofa mu nyinatuo bɛtwa amen wokɔ mu nyinatuo bɛtwa amen wantie asɛm wei na wantie kɔkɔbɔ yi na wɔnane wo ho amfiri wakwan bɔne ho na wo sɛ wiase wɔ mu no a na wobɛnante abɔ bra no a ɛnyɛ no a bia na deɛ ɛbɛto wɔ no brɔda na wɔanya gyefoɔ nti na yɛto saa mprɛ awurade nkyɛn amen halleluya amen Yesu Kristo mu ahonum no ɛde bɔne fafrɛ yɛda ɛba sɛ obi ahyia Yesu Kristo na wɔnu ne ho sɛ wayɛ bɔne no wɔkronkronni ne de bɔne kyɛ amen keka Bible ne yɛnkɔ asɛmpa sɛ de no ka kyerɛ man no ɛtinso yimu aduasa nsia wɔsɛ ɔbaa diboyɛni no ɔbaa diboyɛni halleluya amen ababaawa diboyɛni nokwasɛm ebia na wotie mi na woyɛ ɔbaa babaawa wode ho akɔwura abrabɔ bim wayɛ pɛ sɛ wofiri ɔbrɛ no a wowɔ mu but ɛnyɛ yie dane berɛ awurade nkyɛn halleluya wo nti na Yesu Kristo ɛde ne kɛseɛ tia mu asɛnnua no sɛ Eli Eli lama sabatani me Nyankopɔn ade nti na wagyaw meɛ halleluya sɛ wobɛne ho nko a wɔ Yesu mu a bɛnya bɔne fafire na nkɔnkɔ bɛboa wo na ɛbɛgye wo afiri saa ɔhaw ne amanneɛ no nyinaa mu biribia no ɔyɛ Nyankopɔn ntimi nyɛ biribiaa nti wo kwada bi yɛbɔ mpayɛ ɛwɔ Wood Village bɔ bɛte asɛm wɔ bi yɛde prophet Jacob Bɛkye wato na sɛnkafoɔ na pete wɔ TV ne so ɛna nyame asɛm ne kɔ soɔ wohɛ yi no a yiri na wɔ hɔ no namba no studio la no a na ɛyɛ namba bra mpaabɔ no bi Onyankopɔn yɛ adom no a bɛduru a wobɛhu sɛ yes nipa
ku asɔre fie hɔ no nya asɛm ketewa ɛne adanseɛ ɛkɔ soɔ no nya asɛm ketewa wankasa bɛgye wo nsɛm nti boaboa ho meka sɛ boaboa ho a menka sɛ kɔpɛ sika ade bɛbɔ afɔde ansa na wahyia diifoɔ dabi yɛnni saa nsɛm no wɔ hɔ boa ho sɛ nyame a dom a wo ne yɛbɛhyia wɔ mpaabom halleluya amen keka bible ne yɛnkɔ verse number 10 sɛ watwerɛ sɛ yes na farisifoɔ no baako hyia na didie ɛna farisifoɔ no baako hyia na didie wɔkɔ farisifoɔ no fie ɛkɔtena didie no ɛne wɔkɔ farisifoɔ no fie kɔtena didie no hwɛ ɔbaa de boani bi ɛne wɔkɔ kyɛ wɔba sɛ de boyɛni bi wɔba farisifoɔ no fie hɔ no ɛba farisifoɔ no fie hɔ no wɔde wɔhwam toa ma bae na wɔbɛgyina n'akyi wɔ ne nan ho bɛgyina n'akyi wɔ ne nan ho na wɔsui ɛne wɔsoyɛ wɔfiri aseɛ de nisuo a ɛfɔ ne nan ho ɛne wɔfiri aseɛ de nisuo fɔ ne nan ho wɔde ne tirinwi pepa ho ɛne wɔde ne tirinwi pepaeɛ wɔfiri ne nan ho ɛne wɔfɛ ne nan ho wɔde wɔhwam sra ho ɛne wɔde mu hwehwam yɛ adan ɛsra ho halleluya amen wɔde mu hwehwam sra ho wɔde mu hwehwam yɛ adan ɛsra ho nti anwummerɛ yi sɛ wobɛtie mi a ɔba de boani wɔ kurom bible comment ne sɛ he was a professional prostitute a watete nkwala hyɛ ne naase wɔnyɛ adwuma yi o bible sɛ yɛnkɔ ɛntoa so no mawonya wɔse na farisini na ɔhyia na didie ɛna no farisini ne ɔhyia na didie ɛwuruya no ɛhuya no wɔka ne tirim sɛ ɛna ɔka ne tirim sɛ onipa yi wɔ diifo a onipa yi odiifo a nka ɔbɛwunu anikoa no ɔbaako ɔbaa yi halleluya sɛ onipa yi odiifo a obohu onipa koro a wɔbɛ yi yɛ onipa yi odiifo a nka ɔbɛhunu ɔmo bu ne sɛ wɔyɛ diboyɛni nokwasɛm ɔmo bu ne sɛ wɔyɛ ahyɛwɔni ba ɔmo bu ne sɛ wɔyɛ bɛɛsibrani akasemadankyɛni abaayewa a yɛde ne yɛ biribi yɛnyɛ yie nanso bere a ɔte yesu kristo nka no ɔkɔ baabi a na yesu kristo wɔ ababaawa wo tie me sɔre firi wakɔmbɔne mu amen halleluya amen do anwummerɛ hɛ baabi ateteɛ bɛwuo dane berɛ awurade nkyɛn yɛnkɔ wɔse na farisini na ɔhyia na didie no huruiɛ no farisini na ɔhyia na didie no huruiɛ no ɔka ne tirim sɛ ɛne ɔka ne tirim sɛ onipa yi wɔ diifo a onipa yi wɔ diifo a nka ɔbɛwunu anikoa no ɔbaako a wɔde ne nsa ka no yi ɛfiri sɛ ɔbaa yi wɔ diboyɛni halleluya amen ɛfiri sɛ wɔbaa yi yɛ deɛ diboyɛni ɔbaa no wɔyɛ diboyɛni ɔbaa no yɛ diboyɛni wɔyɛ diboyɛni nokwasɛm paa nti na mete sɛ bɔne bi a wowɔ mu biaa no anwummerɛ yi sɛ ɔso wobɛnu ho nko a yesu kristo de wo bɔne bɛkyɛ wo amen ɛnyinsɛn a wɔtoa guɔ kwala ketewa a wonya 28 years ɛnyinsɛn a wɔtoa guɔ nyinsɛn du ne wayi agu adɛn lydia ɛne posno 2 wanom sachet verse 600 sachet nko a wanom no yɛbɛtumi abɔbɔ yɛ akora ntumi lodu adɛn kwala ketekete sɛ wobɛda no ho ba awurade nkyɛn na wone awurade anante a wɔyɛ nokwafoɔ na ɔtumi na ne mogya ne pepa wo bɔne na wɔsiesie wo na wɔsa yɛ wo yie biam halleluya kɛka bible ne ɛnkɔ wɔse nka onipa yi wɔ diifo a onipa yi wɔ diifo a nkɔbɛwɔ ne ko nkɔbɛwɔ ne ko ɔbɛyɛ a ɔde ne nsa ka ne yɛ yɛ nsa nkɔ w'akyi kɔ w'anim ne ɛnkɔ wɔyɛ odiboani kɔ na yesu bua se ne sɛ ɛna yesu kristo bua se ne sɛ simon mewɔ asɛm kakra bi mɛka kyerɛ wo gyampo bra w'anim firi saa stɔ no wɔna bra w'anim ne ɛnkɔ bra te bra fam ne ɛnkɔ verse number 41 wɔsɛ ɛne wɔ se wɔkafoɔ bi wɔ adefirifoɔ baanu kɔ na ɔbaako de ne kardinali 100 braseɛ kɔ verse number 42 wɔsɛ wɔse no wɔnyɛ biribia ntua ne ka no wɔde ne nyinaa kyerɛ wɔ kɛka babrɛ enti meka ma kyerɛ wo sɛ ɛmu hwan na ɔbɛdɔ no dodoɔ simon bua sɛ ɛna simon bua sɛ susu sɛ duwɔde bebree kyɛɛ no no susu sɛ duwɔde bebree yɛ dɛ ɛkyɛɛ no no a ɛne wɔse ne sɛ wɔbua ne yie wɔdane n'ani ka kyerɛ ɔbaa no sɛ ɛne ɔda n'ani ka kyerɛ wɔbaa no a ɛnipa nyinaa bu ne sɛ wɔyɛ asawoni baa ne sɛ simon wɔhunu ɔbaa yi meba wo fie wɔma me nsuo ma ngu me nan ho ɔbaa yi deɛ wɔde nisuo afɔ me nan ho wɔde nisuo afɔ me nan ho wɔde ne tiri nnua pepa ho ɛne wɔde ne tiri nnua pepa wɔamfema no ɔbaa yi deɛ ɛfiri sɛ ɔbaa ha yi wɔnya me nan fie da na wɔamfa wɔansra me tirim
wɔbɛyi deɛ wɔde nwura nasra me tirim na yɛntimi sɛ wo sɛ yɛntimi ka kyerɛ wo sim wɔ sɛ wɔde ne bɔne a ɛdɔɔso nyinaa no afiri no hallelujah amen wɔde bɔne a ɛdɔɔso bebree no nyinaa yɛ dɛn afiri no bɔne na ɛdɔɔso bebree no wɔde afiri no amen bɔne na ɛdɔɔso bebree no wɔde afiri no amen enti mfawo ne bɔne a wɔdeɛ nokwasɛm fawo ne bɔne a wɔyɛ amen hallelujah amen sɛ wobɛda no ho aba awurade nkyɛn anwummerɛ yi a onyankopɔn yɛ nokwafoɔ sɛ wɔde bɔne ne bɛyɛ dɛn ɛbɛkyɛw yɛnti ne yɛahyehyɛ program kɛseɛ onyankopɔn yɛ adom a on the 30th November ɛyɛ kwasiada ɛyɛ 7 days nyɛ program ketewa o nyasɛm ketewa nyɛ program ketewa koraa nti ɛduru wɔ aboaboa hɔ yɛhyɛ aseɛ kwasiada no ɛbɛwie Saturday ɛyɛ program kɛseɛ na no akyi no wukɔ da biara no sɛ Yesu Kristo maayɛ a difoɔ bɛkyi ne na difoɔ ahyia yɛ asɔre ɛwɔ Sɔkɔba Wood Village Bola Junction ɛna gu TV n'aseɛ no hallelujah amen enti ababa wɔ tu anamɔ ane ohun sɛ baabi a n'abrabɔ na control no sɛ wɔde Yesu Kristo anhyia ɛnyɛ yie nti baabi a duro no enipa wɔka kyerɛ no sɛ ɛne wɔka kyerɛ no sɛ wɔba wɔde wo bɔne afiri wo wɔde wo bɔne nyinaa firi wo wɔde wo bɔne nyinaa firi wo ebi sɛ wɔnu ne ho sɛ wayɛ bɔ nefoɔ ne mu ma bɔneyɛfoɔ wɔn mu a wɔn ti wiase di bɔne akɛseɛ akɛseɛ mu awurade nam yɛ so ka kyerɛ wo yi sɛ bi a wantie na sɛ ɔso wobɛtie nko adeɛ a wobɛhunu onyankopɔn deɛ yi ɛnom onyam bɔne nso fire wane wɔyi a ɔtumi de bɔne fire na verse number 50 no hɔ wɔka kyerɛ asomdwue mu nyame asɛm a yɛka no baabi a amen na afa course no nti
bra sami kwaswe me srew bra sami kwaswe me so abrante ene ye nkwaje da o so na ne kan so na ensamu abrante ne kan ye mbe so ni ba ku mienu Dabi after 2 hours no enya ma abaye no kwa na better example no mun kan nyame asam na edai like obi tufo kra oh he ga ba ne nko ma dey already bible nda so policy for ni catch na sua for say adan tina mo ne tojefo ne boyefo adan tina mo ne tojefo na ne boyefo ena me boyefo edidi na mo numu na mo didi na mo numu yesu say one say ena yesu kristo say one say hallelujah omo wa hoden no ya yaresa o policy for na say mo ka adan na mo ne atojefo ene policy for didi na mo numu mo ne policy mo ne boyefo ni didi edi onipa bu wa ho na nka bone na wo timu no ka wo firi mu da yewu wa bone na wo timu no na nka wo firi bone mu da o te bone ni mu saa te bone ni mu saa o na wo te bone ni mu saa wen sane saa na wo Yesu Kristo ni nkrofo na sia aseme na koso enko wose na wona atwafo ne falasifo ni na atwafo ne falasifo ni nwi kache na suafo ne sai adantina mo ne tojefo ne boyefo didi na mo adantina mo ne atojefo ne boyefo didie na mo nomoi na Yesu say won say ana Yesu Kristo kache won say wa hoden no ono hoden no yo ayaresa hallelujah omo wa hoden no ehia won de ayaresa omo wa hoden no ehia wa ayaresa omo wa hoden no enti asofo no ise baby ebere na duro mu pie mfiri asole da mu ho omo da bia mo kanyame asam kire on de omo da bia mo kanyame asam kire on de da bia omo te asam no do be sachira no be sachira hallelujah do be sachira no be sachira de won sachira zo ye da won sachira ebere bia bi se mo pia bonten na mo di nyame asam no koma mabunu no ebi se obu ha de won no tramo na ye no obu ha de won no nsa ye no obi wa de wonum koten aye no obi wa abrabo bi ode ne akowura mu donji nyina no se sai die oye bia de ye bibia nya dai enye ye bia why na ko ka wrade asam a kire obo na title akese very very reverend Bishop Emeritus the most reverend and someone can share and nkrofo yi ka kega babro ne nko wose no mo atwafo ne falasifo ni kache na suafo ne say na atwafo ne falasifo ni kache na suafo ne say adantina mo ne tojefo ne boyefo didi adantina mo ne tojefo ene boyefo didi na mo numoyi kega babre na Yesu say won say Yesu Kristo kache won say wono wa hoden no ehyo ayaresa ayaresa na wona wa yera no wona wo yare kega babre no ko wose ma me frat na nefo na wa ma me frat na nefo be frat boyefo na mo be frat ni boyefo say won sa kire won adwen hallelujah amen obe frat ni boyefo say won sa kire won adwen obe frat cocaine fo obe frat asawofo Yesu Kristo be frɛ monatofo Yesu Kristo be frɛ wonu o chi nuo so ho abe frɛ tenefo le wo be frɛ ne boyefo se won sa kire won adwen won sa kire wadwen kwasem won sa kire wadwen anumre message ye de ba ye no se Yesu Kristo mu ahunum no obi nunu ho a
sɛ ɔne awurade bɛnante a ɛde nkwagyeɛ ba ɛde bɔne fafire yɛ dɛn ɛba Falasifoɔ no ɔmo nte aseɛ sɛ Yesu Kristo asuafoɔ no ɛne ne bɔyɛfoɔ ne didie yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ baabi ɔkɔduruyɛ no ɛnɛ wɔnu ne ho a wɔsakyera n'adwene no ɛnɛ wɔnya baabi agyina hallelujah amen ɛnɛ wɔno nso so no abusua hyia a wɔtumi yɛ dɛn ɛkɔ bi hwɛ tumi a ɛwɔ adwene sakyera mu no ɛso sɛ nipa ɛgya wiase wɔ yɛatɔ hɔ na ɔne awurade abɛnanteɛ no ɛyɛ nsɛnkyerɛnne kɛseɛ ɛma wabrabɔ nti nkaakyi nyanuhu anidasoɔ Kristo mu hallelujah nyanuhu na sɛ wobɛnya nuhu nko a yima onyankopɔn no monyam bɛɛ dɛn ɛbɛda adi ama wo yɛde bɛsia na yɛakɔ atiefoɔ nkyɛn na yɛakɔ akɔfa kɔɔ no na menhyira wo sɛ wadi akyia na wogu so tia Mikaf TV wode asɛm yi ɛbɛnante na wode bɛyɛ biribi a sɛdeɛ tie biara bɛhunu Onyankopɔn deɛ ɛne monyam yɛwɔ Wood Village ɛhɔ na asɔre yi wɔ Prophet Jacob Bechi the major prophet kuada biara hɔ ne hyia bɔ mpaeɛ studio line no a ne saa yɛ number woba na wofrɛ saa line no a ɛbɛma wo direction woforo Railway police station duru hɔ na wobusa Wood Village ka obiara bɛkyerɛ wo woforo bia na wasi wɔ Bola Junction isi wɔ Bola Junction na wobɛhunu Onyankopɔn deɛ ɛne monyam Angwaga Junction so wobɛnya Wood Village ka hɔ na wasi wɔ Bola Junction ɛhɔ nso ɛde woba bɛpie Bola Junction no ɔbusa baabi a gyirifoɔ no wɔkɔ biara bɛkyerɛ wo phone number no nso a woba na wofra yɛbɛma direction wabɛduru asɔre fie hɔ yɛne watie Nyankopɔn asɛm nti ebere no yɛbie studio la anatom ɛgye wowɔ so a wobɛtumi afrɛ na wo contribution anaasɛ wadwenkyere bi a ɔnso de bɛba no na Nyame adwuma akɔ so nti yɛgu so a asɔre no Onyame ɛwɔ mu a ɔyɛ nsɛnkyerɛnne bebree ɔnam odifoɔ Bechi ne mpanifoɔ so hello mpacho akunjo ɛyɛ nsɛnkyerɛnne bebree mpacho ɛyɛ mɛpi so a na edi asɛm n'akyi hello na onye aboafoɔ no ɔmɛboa mo Nyame nhyira mo ne mo asɛmpa a mo de bɛdom yɛn amen Nyame nhyira wo Abishra pa enti wo so wobetimi aba so wobetimi aba so awurade nhyira mo wobetimi aba so sɛda na yɛ kasa no a yɛwɔ Wood Village Bola Junction ɛhɔ na asafo no akɔpie ɔforo kaa no a osi obesi wɔ Bola Junction Wood Village kaa no Railway police station Angwaga Junction si wɔ Bola Junction busa baabi a gyirifoɔ no studio la wo fra hello so good evening of me ajwa anyway na Islam amen na ono kese radi ni ufi adomu kwa adomu radi ni obuafo mamu na me kamo amen amen Islam so pa amen Islam iti also ubetimi afre bi na udo contribution abeboa Yami asem ye kan yi. Hello. Good evening. Good evening. Mpacho ka se free he. Hello, mpacho e free say na o ka se free he. Mpacho ye free me everything. O ka se free he. Enti ohun o TV ni so wadawo ma ti ohun o phone no so
o ka sa free em say want me nyina so hello Baba Sonjo. Amio. And you be then you hate Yanka Sanka. Me bacho your friend say na o ka sa free. Hello. Because of he Takrade. Yo. And you be then you hate Yanka Sanka. Amen. From Teresa. Amen. Takrade. From Teresa. Yo, yeti wadauma. Ofelen Babu Kumasa, number Sepadote, ofelen number 1 by Wendy. Baba Takwada, and a movie begin and you do book a sick one and when Tom and you like it. Then you are Janka Sanka. Then Yamiasi, Shao. So you are boy. Amen. Oh, I can't be right. Amen. Yamisu Shao. Yeah. Also, ubetimi aba so bi na odo contribution ni wadwen ayede wadwen kire aba iguso a efa course no ubetimi aba so bi awurade be hira bebre na onyankopon betena nimu a kire wo ubetimi aba so bi iguso a ye fa call no ubetimi hello Pacho, good evening. Good evening. I'm from Pacho Sinjo. Amio. Pacho Nyamuweni. Nyamewa. Na ete say. Nyamia dumo na oswe. Who adum timi ho ye na o ka sa free. Ni fie ye hu anyakopon so be shira no wa ma nkwa tete ahodi wo. Amen. Ya wu ya anyakopon so wa dai na ma kwa fom be bua. Amen. Nyame so nhira wo pa. Me chia oni ma peace nyina. Nyame nhira wo. Onso so ubetimi aba esubi. Two Faith Church ya ye wo Sokoba Wood Village. Bola Junction. Ona safu yi wo. Ubetimi aba subi. Onso ubetimi aba subi. Na wo de wadwen kira ye dey aba. Ubetimi aba subi na wo de wadwen kire no aba. Sade ye be ya onyankopon tumi ni be kese. Hello. Good evening. Good evening, madam. Me pacho na your friend say na o ka se free. Me pacho me di amesewa, me ka se fi gase. Ama na ho ye. Nyame adumu. De nyame ase. Nyame adu. Nyame nkwa tenten ma. Amen. Ama nkwa ahodi wo. Amen. Mumie wano na wano nye se wo. Na da bia wunya bia aka kire. Amen. Ano nye se wo ampa. Nyame hira pa, nyame hira wo. Ne kuma nso afiri mu. Ai, ye wi a ye bekasa, why? Mate. Ebade mfa ne crazy. Nyame ka. Enti wo so betimi aba so bi na wo de wadwen kira ye dey aba. Sade ye be ya program no ebetimi akodanim. Sade ye ka kire no Nyankopon ya adomu a on the 30th November. And ye share a 7 days program na se. A program kesiye pa prophet. Hello. Hello. Good evening. But on what to say? Nyame adumo na onso. Nyame adumo na o ka sa free. Enti ohun wo TV no so, enti won so ubetimi afre na waba so bi. Ubetimi afre na wo de wadwe nkire aba. Sede na egusu aye ka no a Onyankopon eye adom a, Onyankopon ye adom a 30th November. 6 December. Enya sam ketwa o. Program ketwa kora. Mega one kesiye pa. Empamo kesia udi. Hello.
Hello. Good evening. Good evening. But your friend say now kasa free. Em say ono nso antimi anyina so. Nti say de na yesi kanoa no. Ebi a wo amane bi, wo haw bi, problem bi daw so. Wo de achia. Unya no pumasi bra. Adifo ya dwusika nyina di. Onyankopon ya adom a on the 30th November. Enya sam ketwa obo sasa ase so. Mega program kese pa 7 days. Na ni fiada no. Mega watch night kese pa. Enya sam ketwa. Ye no Sokoba Woodville True Faith Church. Bola Junction. Adazi die mebre. Edi nso obetimi aba la na so. Na ye di nkomo. Hello. Hello. Good evening. Evening. Oga sa free in your friend say. We am say so need to talk baby. Ama network no ntimi nya dai enyina so. Nti say de ya ka no 30th November. Enya sam ketwa. Mega program. Enipa bebre fifura chichi ba. Obenya baby ada. Odifo aye washroom bebre. Benya baby ada. Nya baby adware baby a. Enipa ni bebre program kese se ya. Enipa ni bebre. Ebe tena ho. Hello. Good evening. Good evening. Hello. Eye ntie ohun wo TV no so. But your friend say now kasa free. Evening. Your friend say now kasa free. Evening. But your tie o. But your tie o. Em say la nye wono so antimi anyina so. La no na amoye kura, ye la no amoye kura. Enti onyankopon ya dom ase de egusu aye ka no a, obetimi afre. 30th November. Na ge say akosi say 6 December. 6 December. Na ye koso. Hello. Hello. Good evening all. Ono so etimi enyina so am say so ni to baby. Anti program no na egusu aye kan wasam kire wo no. Na program ni nyama ya no edawuku ada bia. Ehia bompa e Dimampa bokese pa. Yeah, hello. Hello. Pastor, good evening. Good evening oh. Dama bacho e say na o ka say free. Dika you na ko pass sa pe na. Ni me ti mi ato simple. Ye to su mi so say you wen yakopon so wo shira pa. Amen. Na se ma abe you pass as paso. Amen. Ni ti fa mo bra. Na te on konkon na de ma dika fon. Esa on konkon se o to on wasa fra de pandomo. Amen. Na wo din dia wa tre no on show ma. Amen. Count pound for adum ti. Amen. Amen. Bacho na o ka say free. Pastor, me ka say free for meta. Mesa nyamishrao. Nyamishrao pa se ozo o de wadwenkyere aba program yi so nyamishrao pa iti studio la no na wo TV screen ani no o hwe a wo so betimi afre na de wadwenkyere aye de aba se ne ye kan nyankopon ya adoma on the 30th and a program kese ne ye de koso on the 30th na program ke November and Hello. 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 Hello, good evening. Evening. But your friend say na o ka say free. Network no say na de a higher pa. Inti bobo ho. Na program kese we no fa ho be hyam bi. No kwasem. Program kese we fa ho be hyam bi. On the 30th of November, bosumi we yam o. Bosumi ya ebesimi. Bosumi ya ebesimi no. Ni 30th. Yes sir. And a Jumadie ni yeda eba 30th of November to 6 December. Nti obetimi abobo aho bebre. No kwasem. Hello. Hello. Good evening. Oh. Good evening.
Bacho your frost na bacho o kasa free. Papa mpacha sumdio. Amio. Bacha hoye. Na me adumo. Me bacho o kasa free ni frost eh. So me kasa Aha. me bacha. Na udi dey say. Bacha tinti root jomo. Okay. Na anwumre wada wo ma. Yetie o. Papa mpacha so be maintenance TV ba me di TV station so na office area. Na mpacha o fa na mo so mbaye mpai bo no. Ai, oh, a TV screen and no studio LAN or studio LAN ase no. Acha hai. Ai, e program na wa frɛ why? Mpacha yo. Omoden ana frɛ. Why? Mpacha yo. Yeah, that's Christ as we so kan bebre. Amen. Nti so da na ye ka no. Enche na ye de dwumadie ni nyina ba awieye. Hye no so se wukwada bia eye Wood Village, Bola Junction. Hello? Hello. Good evening. Hello. Good evening. Sasha Sunji. Amio. The first and I can say, I went to mention so say the afrafo no ebesia ye. The afrafo no besia ye na simaka kraka no nkaba ho no na ye de ama yahwefo ne atiefo. Onyankopon ya adomo a on the 30th November. And ye 7 days program no. Na program ni nya nuru ho no nkwada bia ehia ye odimam paabo. Na program ni be the 30th no de program a Prophet Jacob Beche. Major prophet. Major prophet ya oni na mpandifo asiesie sa program yi. Nya sam ketua. Efre chichi ni banchaye. Ba besia. Mikaf say Gega season 2. Mikaf Gega season 2 no. Season 2 no. Ejensamo. Ebi free Sahui, ebi free North, ebi free Accra, ebi free Tema, Sampa. Enipa na tia so da nkwa nya sam ketoa. Eto Nyankopon ya adomo a 30th to 6 December. Nya sam ketoa. Nya sam ketoa oboche na sase so. Nti chase bobo ho. Na program bi duwa wo chichira ba ubenya ba bia da. Ubenya ba bia ubedwa ubenya ba bia be owiye. Eno nye problem. Na fa wo be wura mpabo ni mu bi. Obewie na dance be. Na obewie no adanse bebre. Ene be koso. Na minim se Onyankopon so animu nyam be dai. Be dai amai. Onyankopon ya adomo a ukwada bia. Sia ye odima mpabo. Sia odima mpabo e wo bose. Asase no so. Better prayer camp. Better prayer camp. Ndi minua ima. Difo. Bompa na yebre no aso. Da was wa kunkuru ni wa ruade a wo tumi. Me wa me hu han fefe te sei. Me wa fo kasafo makasa. Me wa mo ni monya ma dadi ama ma. Wo kan wa sem se wa sem makwa. E ba na ebe bibi na ye wi asaba wo nchen. Ma asem aba ye yi. Obi biara wo ti asem no. Won fa asem ni ntuaramon. Won fa mobra. Na opio ma ye to so mienu enya nya asem pa bi aka akire wo. Ma asem na be mutumi no. So obi wa na wo ha ne boni mu nkwanu akekere no a. Ma ne mpa mfiri no so. Na mo wo jere fa wo die nya ne dia. We na ye sra wo do ba Yesu amezi adi ni mu nti. Amen. Amen. Yedi yeda yahwefo nyina ase. Na yafa kwanya so achia Prophet Jacob Beche, the major prophet. Baby obi a papa, ya mi shira wono yire mata Beche. Eda mo ase. Sabiri die. Na yedi dwumadi ni nyina abawie ye. Ya mi shira mo. Na mi adoma na otwe sene. Ebesai ahia ewa fidie wi aso. Ewurade ka kese no aben.